Alright, guys, welcome back to McCarthy Media once again. Kumasi Asante Kotoko news will be revolving around coach friend Mr. Prosper Ogum. Once Kumasi Asante Kotoko able leave for Turkey for preseason, next week Sunday. Now up to date, coach anyam for preseason schedule. I say preseason program schedule be anyam. I say every season be a say preseason no coach responsible for the club and they provided the preseason schedule. And I say and you media on during preseason. Say be on no has say na still a holiday race now or be replacing Mr. Prosper Ogum no. Na Kotoko Fati has Mr. Prosper Ogum leaving no. Omuntia compensation be a man because we no nya Kotoko for na pamo na coach na resign and in every contract no. So one party a breach the terms of the contract na party now or no a breach terms of the contract na and accountable for any instance so be a beba. In this case na Prosper Ogum and a table resignation letter na mpanyefo nya kotokofo na yɛ pamo no sanka kotokofo na nka pamo na ɛna nka kotoko betua compensation fee yɛ ama coach no nti right now kotoko coach na ofi hɔ no ɔmu ntua sika kapra biara yɛ ɛma coach no. Yes, so still on Kotoko Hebim. I am my brand here friends Mbella. On just recently, has of folk and so Koto striker be from Cameroon who on his friends junior Kaaba into this season. The talks ni nyinaa about Mbella versus Sa junior Kaaba no free house of folk no. Then a brand no so nyinaa share the same agent and agent no on Akoma FM. Omo bisa na about players ni me no why na to ono agent na or better. And agent nature say although they won't mean ni back won't mean single player back say we na better than the other now or compare or based on their qualities and I say or more intelligence no according to agent no or say Frank Mbella Kotoko no or no Abanten more intelligent than Junior Kaaba no it means say Mbella no football sense no too much actually Junior Kaaba na nothing so Junior Kaaba no is the strength just say of course it's Lukaku man Ibrahimovic must start be no strikers na so more bulky on with the agrombe bully no until no using na ho den na den na de bobo na adwen de bobo an kasa de Junior Kaaba no any be and Saint Frank Mbella because Mbella what he can about proving a whole Ghanaian league just recently I was shared 21 goals in the Premier League na Akabianko you call Ghana Premier League top scorer record no now yin free honey and call Aduana Stars abranteɛ yɛfrɛ no sɛ Emmanuel Gyamfi hu sɛ recently yɛ na ɔfiri Asante Kotoko kɔkɔ pii mu wɔ Aduana Stars na ɛsɛ information ɛba yɛsi ano sɛ newly promoted Ghana Premier League side a yɛfrɛ ɔmo sɛ Esuatreman ɔmo ani abere saa team no nso ɔmo ani abere yɛ deals paa ɔmo table bid for saa abranteɛ no yɛfrɛ no sɛ Emmanuel Gyamfi sɛ ɔmmra no ɔmo amesi akan ma ɔmo na yɛbɛhwɛ sɛ ne saa deal no nso bitumi akɔ wura hoping sɛ by the end of this week yɛ deal no bitumi ayɛ complete nti ɛna yɛaka bi afiri Emmanuel Gyamfi nso camp yɛ de ɛba na yɛnsan kɔ House of Folk aka House of Folk ɛyɛ adeɛ bi a kyerɛ sɛ ɛni ɛtan ankasa wɔn sɛ recently yɛ na ɔmo bɛ issue statement sɛ ɔmo release aberanteɛ fɛn sɛ Kofi Kordzi ɔmo striker na ɔyɛ sɛ Lukaku no saa aberanteɛ wabɔ ɔyɛ sɛ Lukaku saa aberanteɛ no wɔn sɛ House of Folk ɛbɛ release statement sɛ ɔmo release saa aberanteɛ no ayɛ na ɛfiri ɔmo club no na aberanteɛ no na aka ne 1 year ansa na House of Folk release no no ɛna in terms of every contract biara sɛ player no contract no ɛnya nso na sɛ o release na ɛwɔ sɛ otua ne salary no nyinaa deɛ na aka wɔ contract no so nyinaa yɛ de ɛma player no na in the case of House of Folk no deɛ ɔmo antua aberanteɛ no yɛ de 1 year wages na aka no nyinaa House of Folk antua 1 year wages na aka no nyinaa yɛ de ama aberanteɛ no ɛna aberanteɛ no sɛ akɔ back to aka House of Folk ɔmo secretariat ɛna ɔne ɔmo kɔ sit down ɔne mpanyinfoɔ kɔtena ase sɛ ɔmo ne n'ani na yi on the part of wages na wɔsan kɔ ɔmo yɛ de ɔmo tua ma nansa na ɔmo bɛ release na ɔmo release no ɛna House of Folk ɛpɛ akyerɛ sɛ ɔmo ntumi ntua 1 year ne nyinaa ma no na ɔmo bɛtua just 2 months salary pɛ na ɔmo bɛtua ma aberanteɛ na yɛ sɛ ne 10 months na ɛbɛka wɔ aberanteɛ no contract ne so no ɛnhyɛ ngu kwa saa sika no nyinaa na aberanteɛ no sɛ ɔnte ase nti aberanteɛ no nso ɛne ne lawyers egu so di nkɔmmɔ sɛ ɔmo bɛtɛbu asɛm no de akɔpie court anaasɛ ɔmo bɛtumi de akɔ baabi a like ɔmo bɛtumi afind proper solution ama saa situation a ɛsi aba bɛtɔ yi nti ɛne kakra bi from trending news in Ghana Premier League nti mo a moyɛ new ha sei no mesrɛ mo a momia subscribe button no so na mo turn on post notifications na anytime biara me release news a ɛyɛ exclusive ate ase exclusive news about latest transfers ne saa trending news in Ghana Premier League nti mo subscribe sɛ na ɛbɛyɛ anytime biara me post new video bi a mo bɛnya ahwɛ ntɛm. I don't wanna let myself down